Eda ehia mu no ye ka bibi fa eye asante ani denkyira okokasi denkyira hene nana itim jakare saye ewo asante na afi ena watiri fufuro so chechire ne bi mu se denkyira hene ade abisade na no wodene ena bre eye asante enema de no mde kodada nemo de beka ho na asantem pe ene se yemfa sikidwa no emre no ewo denkyira no traso to sibio yen san twitwa himfu ni nyina nsatea emfa mu yawo na emfa mro to sumiensa na nsu modene ema asante ene se obi amfa ne yida mu akuma no ho fe no dono emfa mre no ewo denkyira na onu ntim jakare abrantie no oni sama no ene da na ya bofu sempa na so na ntim jakare udi tumi ti waka o se manfo eye ene mre mu kura wiase ma ewo mu yehunu eye himfubi ana mampanimfo bi a udi tumi na wodi wo mutumi kikanse bia ebi kura na wo manfo empe na so na wo di tumi eka enkanka amaya sojafo ene da no yen kamera ye ka tumi di tumi kan eno eno manfo ni nyina eye sapa pepe na netie isanse na denkyira ye empire kese mai kese na omo ho dininity na omo kasa tumi aso esanti na elipa anase na amapi isu womo wakana sema wie asante so akana sem afi ayokun asante akokanta kwa kase utwa wo ba bi enyiye na ihunse okonfopani ye konfana chi eka se o se ye bo afodie awo kun ye kire enhu bese nan wo mu do wo nkwa etwa so ba ko ani kuma wuhine na na twebo akodua afi ajuso hene na na dikopim afi nana okufu asenso makasi hene ana fi mampon hene nana boahin anantu na obugina ho ka se asanti ebedi nkunim ko ade a ene ode wo nkwa etwaso na wo de wo nkwa nso etwaso ye ka kosi se ne ebusa se enemu ehimfu binom ya no mo do ema akonwa no wo mti so no ema wo manfo a oda wo ma no odwen wo mo ho eniema ne manfo eyedie no ya na ehimfu no dwena ho cheche ne bebre efebu enim se ebeto ehimfu pi adwene na fi ebinum a ebia oba tumidie enti sikadie enti ahodie enti na wo monwene omanfo no ho ebia ombesakra modene na wo mu akonya eho abayan meka say asante abobo no ho dencha fonso ananti free dencha mamu abeduru adunku ene wo mde abbo ani aputuaja enua sunkuro na wo nyina dencha etwi form so dencha abeduru Feyiase enti we de we kan say the Battle of Feyiase na Feyiase eye kura enipa ewo mu no endoso pi nanso omkire akukuduro akatechie sem afrafre nkronkro bembe ho no bi sele sonom
ani nkura wo honi na mo be ka mo bra na asante ebobo no abako etibi gina animu ane denchaman kakakai ade boni enna mako enson ade nchafo ntimi ntuo mu emu Feyiase emma akokodrufo machire oman machire odo machire akokodru se Feyiase krokitwa yi etibi gina denchaman anim enna mako nso ne yasemba we na chire oman do a oba na enipa ewo edema oman enipa anwene oman no enipa mpa oman ni ye kiti a oman no no yemfa ni nyina ama no ofa no de akoto abroche do no ko edi onfa ni nua ho sa ni nua ehuna mane se ye de onfa ho na so Feyiase ma kiti e de wo mu kwa to ho e ginai na genchire kumu bebrebe na so mo ampa ba si be gira akokum se do no e ba ni mo ma se de ka ba ka se kai okọ kuna mfa bi be jakiro ni bebre dwane o man fu bebre dwane obi e pe baby a na na ko iti de Ghana fo bebre aya nkwa ede mfra o wa man foforo so kwa ba mane eni nkrokro bi so a enya sempa ade ntra ofi se ne man ne ye to ko cha baby no adie sansu no bi su ebedi tumi na tumi nti wonya kwa bi a no fa o man si kakakaka no de akoto abochimam no no ede ne yire ede ne ma enko a no go ebra Feyiase man ene denchira kakaka di bo ania no emu ana asante domi eniema na okonfupani a church wo mu so omunye enyina na mo boy ho awie sabre amika se de eye da na twembo akodua aboba afode nana okufa senso esie no amramro gusu a akofo no edware awo yawo mu sabre nso nana dikopem nso ehwani nam ato ape ama mpeta diko nana bo ahia nantuo asore asiesie no se o sahene edi domnanim tu akonyo sate kotokoto ya no maji so woya yenim ko yenim ganyo ai eshe Feyiase fo nkran no bai na nya breso na nya da krokon na so mu gina na so ekoye edu baby na ese ntim jakari susu se ko we se de ma wie bibia edu baby asana ya na yeyo ya na ye underestimate niema we de ma wie nti ahoboaboa bi a wo so boaba no omoaboa ekonu gusu na ekoso na afanu ni nyina ebi ewu na so no mo paba ade ba ko na mehwe na nanom sabre eniema na omo de konu bia na mejino ho se kene mrem na sa ko yi koso anke be kon sen etu ekutakuta wo no atwere etuo atwera no wo se da bobo adade bi na wo de ahye na de to sanye etuduro ene ade na de bia awo ekom na wo ko gina wo to pay ba ko se kum obi se kum bebi no asan ba no be transfer na be kuma na ne nkun na so na nanum gina no ibi se no mu nya omu ebra ko no gusu na ekoso na nchimja kari itirim ya ne de na konko sema ba na monko ko we ji o musunkonim
Mon ko chiro se tutu mra ne de kan kan no abako so mchire se twa ben hene e fa chiri nwa eko baabi a ne ntim yakare sabre no ne anya ababawa so no fefe kokko na omo eko no woni oja eko no ana oto ware eko mu ye to ware ntiram se na eko no omu asantifo no se wonim de ho ana asanti ko chire wani ntim yakare no twaniti emaniti so edi kire eye de chaman se ntim jakari de oni oniti enie kwasem nie ebra de kira ehun se ampa wo modi nkuguo bi se wo himpon aye ntim jakari watwa na na mo cheso wo nyina dali wo eso meka tentebu ani jaba asantia kufo nyina edigu wo mo so pam won kunkum wo to mo kodu de nchamamu ama bi toa so ama okoya kodu mfano kunkum wo sa sa kunu we na yati se Israel for ni Philistine for ekokono na Goliath ho no ti na Philistine for trimu ya wo de wo msi se wo kun we de ye wie kra adentra Goliath ho David kasi wo begina ni mo no oba onkura sikan ani onkura hwe taya ni kura no na taya ya tubo nipa ebi apra na obepra na se kum nipa pa de ani nipa so no ne kwa kohia no na ho fiesi a wasiesie ni yadade baabi ni ho tawo se ni kutwa de se anasem ni taya no ko boda ta so anani yem amna yiye no baabi a ne da ho ba ka krebi baabi a nani tokuro ehwe se be ya obohuru kwan ya ka nyina yadade ansuso onyankopon nya nsem no eboa David tuoye enya baabi a nkobo se Goliath baabi a nani wo ene bo no kobo ebo no boy no so enfra to ebo no wura mu ko wura ni tirim ama na gidum ye krinsene ne ama wace fi oduwa nin krata na odidi ego no eno ana David fire no di twa Goliath asanje di nkunim atwiafa eye denchaso o himpon iki enam kwaso a eko osetitu nchen no manfo nyina dano wachi omoko na kan hu se sabre na denkira na onu odi okosam no na onu so afampo anu nyina sabre na abrofo na ba a na o masisi castles wo ho nyina bi ne elbina castle Cape Coast and ya won kwano nyina wo mo na hweso nso mo no man iti se nko o se dwadie bi o sabre na dwadie pa bese no ni de kaka ho na wo mo ni abrofo no ne didwa enti no mo sika no mo bibia wo mo kura ne tuo no no mo de ene asante ko no na nya tia bofra ni bi o na ya abrofo no tuo single ba otoa edi body pa na so asante di go so ewi akire no asante sa ko fa sa forts ene castles ni nyina na denchira idi so ni nyina na fe asante mu adenchira ade ne hye no motom e ka se be kama ho be hyamase na fe mi sunu ni so na men soma eni se pa ba ko no na ebre akun no wiye no sabre nyina na konfa no chi no so ni nam ho ene o sikun we sei ni mani pawure mfida no we be se no pugu ye ha be sini fifiri ama ifiri wo be pem nei be sini si ho a danu yara be se mfie ba ha na mu ni akire ni ya tise ubi afa akuma akobu saa ade no a e be pem saa bre de ye ndi ye nche ho hwe ye nkiri ubi a enyam brasem zani pa akobu saa be sin ya de ni chi do mani ye
ade abrochima mu a tourist attraction so ye osofu bi de share no komo sense se kunu a mpanifo a omo aba foforo yi wo sense ye hwan yi wo isu se ohene anhwehwem ni nipa kodi sa nyambra sem no ye nchen na de mra e woro ye mfa no fa sa ase adie bi konfano chi ye ewo ene baby a hospital kesi a the friend konfano chi teaching hospital ni si do so the sika si ho e kire se ha e de sika je ba ye gina ye nyina tena se ne yo the sika ye si ho nom e nsankire ne obi antimi ntu da be pem sa obi antimi nti nananum nyema bi a omo ye ya eye nsenna ho e de mai no o man try nyema pe man chirima so mra mehwe na meka bio asanti edi nkunu ewo encha so ani je no bae no e ba ma hwan no anya asanti domina ana se ba ma ba akofo na so obi ahwere no kwa obi bo afode ansa na nkunindie no eba moma ye asanti mai gana mai ye nyina ye mmo ye ho so ni fa atuho che emmo o mai mu ni ntimi siesie o mai na enye ba kofo dia onko na edie ye mo bi adwuma onko onya hwehwe no adi ho sika obi ntimi kan hwehwe sika akodi amanfo butompa ebepem nei ko to kura ntimi yeye asante gana mai uma yenhwe de mpanifo yeye o mani donti na yesuso yesua na yemayi etimi tumpon na debi afoforo nso atumika aba se obehwe yemayi uma bisua bibi ede ede ana na sesi be mbibo esi da foforo be san atwaso ebra santi edi nkonim ewo de chasu makram